some ya two days sika kasa. Unya challenge. Ja. Yeah. Sika kasa. Yenyina ya gitum. Omuna samwa gitum, sofo gitum, abreweti ya gitum. Atiefu ni ahwefo ya mugu Facebook and YouTube. Munyina mo gitum sa de sika ye no ohia tumi nya bida. SOMPA FM. Adie sika ye no ohia tumi nye o. Na mpanyile se enye danta. Danta de sika bwa no. Kama. Panyile sika de me panyile ya bofra. I wanna bra boom. When money speaks, all difficulties vanish. Sika kasa, dia dini biya, aye boko. Ose ya dia bedeme yaro foro ko emergency na di nyampa oboa. Kai sika na wunni empower ho. Empower emergency ho. Sika na wunni. So doctor ayira okotwa docket no say ayira okotwa fasikatu wayamfa Be hwa osisi alata ni ze fatu ho ujiri ze wo wana komwa wino mane da sumi no ho kaja wi hino no bi afrika me sabre AKCC sa akwa bi awuda ha wo na momra mefa no wo se nika we wo se chale wote na nchekura na KCC for omde ontrunka no bae na akwa no eso mu alatani ye peja ne na kotoka dai fatuo ujidi se wo wana fako kontete kuna mtaku bra yemfese wo wana onu e ba komna dinu onu e be fa sa wose mu de mo koto abeti teku enam teku na mehwe eno na ye be mesa se wo wu anase wo wi fasikatu hona fadie hwe wo se wo docket ayira wo docket room court fasikatu ho na en kan cho se wo koye bibidi apanyime kobrai wo be ba na bia ho ni pao odi enije ni mkanse abarabo mu afutu nyamsumu ani daso edi enije abro ni panyina SOMPA ebe sunima SOMPA TV yabo SOMPA Sunima Ofidin SOMPA Fato SOMPA TV Aya wani pama o Na unu warada Ahaya SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima Yamamu nyina ache ebranso sa yede SOMPA kase eba. Nana KJC Company Limited ko ba simprimo ebo ye chidom no yede esomo anopai. Na kase ebo enam SOMPA 106.5 FM Accra no. Esanso enam SOMPA Kumase. Eye 93.1 FM Kumase Asante Mantemo. Omanfo nyina agye atomu. Kumase wanso Ayiko FM 100.9 afa. Ena Adamfopa FM Paris France. Omo takwa asum ewo SOMPA 101.1 FM. Tachimanfo
for some SOMPA 106.1 FM. Sunyane ya SOMPA 98.9 FM. And Kranza ya SOMPA 90.7. And SOMPA FM Facebook Ubenyaye ya SOMPA 106.5 FM Accra. And YouTube ya SOMPA FM Live. Ya website ya www.sompaonline.com. And Ubenyaye. Na and someone ana KJC Company Limited ya anopa nonsia kasiyebo. Midima for heba ejina baba na secure sanitary pad so ejina tatano dedi mo akotene no ebini fisherman for ya ewo axim wo mo kire se enya de a empanifo se close season wo mo nye no wo mo be dia sokra na adwumayefo wo Ghana Meteorological Agency wo mo nso Edward Sedie bi ababetuja Ghana Pressifo edi dwuma bi am Roberts bi a wo mo ne nam ahyan ma wo ya che won na no na we ne ba fire commander nso de futu ma driver for so wo mo nya hwehie se de be ya kan kwanhia ano bebrase former mayor ya no that time ano wo kire se esikafo ya wo nsam wo bie ankrankranfo no wo mo ka hono bie na tema ehuna mane yi emrehye bejeni owo Okanko Central honorable Patrick Yabu amanso de atudwa se NPP party na titi se konte benti wo mo nya hwie ansa na o ma bayi flag bearer efutuo e de akode amagana fo efri USA wo mo ambassador no ho se Ghana for eya mamani na ho Honorable Haruna Mohammed oye Deputy General Secretary the New Patriotic Party amonyoko no nso edi atudwa se obi bia wo bu mra so no ebra esefatemo no ken no wo mo bema so no mo echa nimpre ensem no ahodo bebre eka we no ho ya mo no nsem enso edi mu tintiman na obi ene ne maame ya tena se ya yede mu nkiremu ebre wo me ya me nso me ka hono bie no edin a mejeso ene obrempon na kwaku ampoma me maame AKOSUA ago abowaje yema kwa babio na fe ya hye nkomo na se na yekohyase na ye hyase e de afri na nanom apofo ya ewo axim ewo new nzema nzema east mansiri no emu ewo atoyemantam mu wono kire se nansan a empanifo e de aba se close season wo mo enya ne kama sane ebe ya enam ewo nsuo mu no eja bi ho krompo na ebinom nyenyem sane enam bi din ye fre no ye nyina nyenyem no na wo mo ba ba wo no mo so ma wo nkete aka ho na atimi aboa yen ama enam bebre aba nsuom na yenso yakwa yenya bi akwakoyi aba abema Ghana fo nyina de edidi no wo mo kire se nansan ya mo ti se ministry no announce say close season free July 1 ekwa kosi July 31 ede kro ho no ano ansa na ye bebie gi se August 31 ho ba bi no wo mo se dabi aban ebe ya nkasan dwene ho mienu sanse se asetena mu ayeden epuyi so a ene wone kwa woni nya bie ede ba ema abusuafo nyina so sabe wo nya bi de podwe nanso se wo se wo tum wo bere kwa nhyɛ papa bia entimi maaya ebe ha dwene pa enu nti Kuma yango chi this August number anemi ana no mfu udupimo na ehwa chi ugbe kuno no kire anemi ya eswitsa go kushaji sino empano otupimo ma ada utupimo chi anemo so ugbe kuno anemi ya esanka ma nkoti ndintu mamvu baha because no way to my break time ma paying that down on all but ma find out 1 month ni adinisia nku ni nusi bi ambe na etitire wasi wo to pulu sabo when ya kwa no radio no TV station no kan no shebi pa na wan kan mama azi ohusu so bia echa dem abena wo to pulu nta mo fana dam June July no wo nti August ni July no nya na wo August wo ma afere juma August nya na nti fiati se September wahunu enti so mba kopo a gi se September eno no wo kire se ehadwene pa eno nti yanka official announcement kura mra no mu hunu se sei no mba ye no ansana wei eye na nanma pofofo ya wono mo axim wo mo nsem ni bi eno no meka usana na KJC Company Limited anopa no nsia kase bona wutie ewo SOMPA 106.5 FM secure sanitary pads and a Midima for Herbal Clinic ebu ye chidom ene de somo anopa yi adwumayefo wo Ghana Meteorological Agency wo mo de nsem bia to jase wo mo conditions of service na suma wo de ma no akatua se fatane ano no de bia se
yɛdema wɔn a wɔn husuo no ɛbra so sɛ mpanifo ɛyɛ ho adwuma nte saa deɛ a wɔn ɛbɛte wɔn nka wɔn ade sɛdeɛ ne sɛ mpanifo mpusu wɔn ho na baabi ɛsɛ sɛ yɛde to no yɛmfa nto na ɛmfra ntɔ eti divisional chairman ɛdema public services workers union pastor na henkan ejiri ɛbra wɔgyina aggrieved staff yɛnan mu anasa adwumayɛfo a wɔn wɔ menasepoi anan mu no a wɔkasa no ɛna ɔde to dwa sɛ ɛbra so sɛ mpanifo tu wɔn amɔ na ne ɛsɛ sɛ wɔn yɛ bia wɔn yɛ wɔsɛ bɛyɛ busumi mmienu ne na management ne mpanifo tena seɛ ɛna wɔn busa wɔn sɛ ɛkɔsɛn yɛde deɛ ehia mu nyinaa ne deɛ ehia yɛde ato mu anim eti deɛ ɛna mo yɛ wɔsɛ naano nso Ghana Registered Nurses and Midwives Association wɔn epusu wɔn ɛyɛ nationwide striker na ɛnya asɛm ketewa ne nyinaa ne sɛ conditions of service no aban gye tu mu no na aban ɛmfa mmara ɛnyɛ adwuma aban ɛni so pɛpɛɛpɛ na sɛ nso wɔn ba bɛtena hɔ ama Ghana Meteorological Agency adwuma yɛfo nso de wɔn ho akɔgye mu anaa eti aban no ɛnhwɛ sɛ biribi biara ɛbatabata wɔn dwumadie ne ɛsom a wɔn de som wɔn Ghana no wɔn bɛyɛ ne pɛpɛɛpɛ ama akoma ato nsuo nwunu yɛto ansɛm no so ne yɛde ani akyerɛ mu ɛwɔ Ghana prosifoɔ wɔn mo akakye ne every prosifoɔ akakye ɛba a yɛn nso yɛda ne akyerɛ bi ɛde ama wɔn sɛ prosifoɔ se abrante kwa bi a na wɔn nso in fact eba no kronobo pa kese ni bia wo bobi papa e wa san ma ne mpata mo presifor ensa aka no na wonsa aka no a na wonsa aka no se bonefo sam ya wakọ akodie e wo eye mpata mo asan ma ne mpata mo ho no e na presifor e kire no e wo sa ensem no ho na presifor ensem mo de ba ye kire se abrantie yi Nidi ya wamoche no krampo no wamunya eye iPhone 12 Pro Max yi ebi ewo ne ho ya wono nkrofo anu akwakocheche womo na Samsung A03 core na backpack bia na no so enema bebre ewo mu Dell laptop ka ho ene ne charger power bank Infinix Hot 40i na sika hodo bia no de processor antoday na wa chese sa akromfo womo anyo no nkwampo mo ye makomako enson ene womo ewo sa empotam ho ase a womo assignment Sakaska Park ho ene Dagomba Junction potem ho mu du amuduma aje se wo mu se obi bape no mo e de sekan ene niema ensem fata sa no mo de asi wo so no ma dwom niema nyina eno na prosifo wo temane ne potem e de wo mo so ma so toto fom ehu se wo mo a e di sa abone no e wo se wo no twom aso na oman no emuda ho nti wo mo kire se wo mo a ye sa abone ni nyina no wo no achi wo na yeguso ejina prosifo ensem mu yin wo bi nso e di prosifo kokoto wasiu Ghana aban titru pa ene Ghana prosi ene COP retired Kofi Buache say nimfie ya wadie ya mpanimfo abo apagya no ede na akosi police council ne so no wasi wodwene ho a wonti asesan say emra no emma kwan emma obi a nimfie aduru saa no enkonkodi saa appointment ni bi eno nti wɔkyerɛ sɛ saa deɛ wei sɛ wɔdwene ho a wɔnte ase na onipa we siw saa wɔyɛ saa siwti wɔyɛ Ghana ni a wɔyɛ gender activist yɛfrɛ no Henrietta Nanaya Simpson wɔno ɛna ɛkyerɛ sɛ court mfata bo no ento COP retired Kofi Buache ne appointment a yɛsɛ Ghana man pani de ama no sɛ wɔnkɔtena police council ne so no wɔn free so anaasɛ wɔn fata bo no nto ne so san sɛ wohwɛ Ghana mrana edibu ɔman no a wɔkɔ na homegye mu wenti ensam fatase yebesa friend bio amna beta police council so obere kwa ye wanimdefo ene sebe wonom nso om wadwuma num deda won betimi aye adwuma no e wo ho yeguso edi ani edi nsem yachi ne befiri ma babia no ye de be matiefo yentu akasebo no so no ena Winneba Fire Commander wode atudwa se kan kwanhia ACC wo kwan so a ekun kwada mpanifo enne nkokora ne mmerewa no asefem eti ebra so sa driver for ya hweye no mo wani da ho sa aboa wo so na anu ya yenhwe kwanhia bi esiye ewo Winneba ogwa kropon kwantempon so eye Winneba Cape Coast Highway enkwanhia enipa nan ena kire wo mo kan taxi driver baako ena nkwada miensa mo ye sukufu mo ko suku ena nkwada yehie wo mo gya to agu yayaya enkwada ye nim de da atwom ya mo man yi aba bewuo enam kan kwanhia nti ni nyina ye overtaking basa ensem fata driver merikatente abasahare so na wo pentem akoba bia eni kwanse okodu na wo kwankwa akoduru no na pa na wo pentem no ekosi sei eti Winneba Fire Commander so obesre se nkwanhia si ye ewo Winneba Cape Coast kwantempon so a enipa nan ekire wo nkwa taxi driver baako enkwada miensa wo ye sukufo no eni kwanse bibi sei ACCRA da na ni nyina eyemra eni road signs ahodo a wo mfanya adwuma na Winneba Fire Commander DO2 edupoku ebro no sompa centroni kwaku adema echiche nkobo no se ebra so se wo ye driver ni a steering wheel na kuta wo no so mu yie na fa ko
na san fa omanfo ebedru entire canal. Bibi enyan nanso yenina nim say about 70 to 80% of accidents na isino caused by human error. We also say baby accident we see no o from that area no to baby ye kwan emunwa yenim say bibi obi approach construction area normally ye kwan say omo speed limit na 30 kilometers per hour. Nti say drivers no ya omo hwe signs e kwan no so. If say who signs no even with the markings na road no so na and the bet share say speed is na metumi akọ per hour. And no boy nti e kwaso asre drivers no say omo out road no so they should concentrate omo hwe say omo drive it, nothing else. The discussion be na oyempo am oni hwe wanim ten phone calls there they may try some try no avoid the MI. We any ye Winneba Fire Commander DO2 Edupoku wano enene SOMPA 106.5 FM Centrally kwa dema etishin komo ede efa sa ehhehye no ehu ye to ansem no so ne de ni akire mu ewo tema ene ne mpotamo kane pani kwantrafo na saban kratch pani ya na ohwe tema Metropolitan Assembly eso yera David Anan woden semo to je kire se amanfo esesa ban ensase amanfo esesa ban niema titiri pa na ensase ne niema adwapade a ewo ho edema aban no eno na amanfo esesa ne correct pa wo ho na wo kire se saade na wono ye ni nyina no sebe ehiafo ntimi nye wonu mu wo nsem ni bie no wo ntimi nya na emom ankra wofo na wo mu wosika wo nsem wo bie no wonu mu na ya saade no na eba ne sa no a ukoka pe na woni obi wa aban mu wonu wo sika obetimi kura sa ne watwema nso wonu mu sa no na eye sa nti eba ne sa ne ka no na akwa kana wode nsem onyina tudwa e wo bra na wone nsentwefo bonko wona yebusa ne sa so ede ban kura na be ma akoba se baabi a ensese obi si dan na wo si dan asi baabi a ensese obi di bibisi no di bibisi no chese eya na nya sabe ahiafo ne wo ma ani bi o wonu mu wo nsem obi animu de anke betimi aya de pa no wonu na eye sa ne me. And I think we hide behind the fact that private sector development, private people can go in and develop it. But when the private people go in and develop, fine, the place will be developed. But it will not serve the purpose for which it was made. For example, because Tema was built up in the early days, they left that place up an area for an outdoor playing ground. People were going in there to use it, was fine. But after some time, it was left, the place was left, so the land has been lying fallow. Many people met me those times, they were completely out of phase with what it was initially planned for. I love the green. But people who come in are coming to have concrete. That is what we must guard against. Abusiani eti kane mayor edema tema Metropolitan Assembly David Anan 970B enono yentu kase bonus no enmahye bedwani o okan kwai central honorable Patrick ya aboama edin sembia tudwa wo chim se party ni mpanifo enya hweye ebra party no omuhu no na omo akọ abato no omo akọfa resource wa enye papa na abysmally said abrofo no beka no o perform abysmally badly negatively ene abrofo bia ubetimi ayusu nyina achi no de ehia ne se party ni beba betena se no mbesiesie fie na gidi a abo wo mo e wo Ghana mu no ebetimi asa babiem na Ghana fo ebeje party ni odie sabre nya bra ye pese ekotu flag bearer na se ekoyi obi emane begina oman no obegina party no nem na wokon edema party no wobra party ni structures no enkoyie eti honorable Patrick Yabo am say ebra so se party no ehwe no mudi ne mesisi ye de fe internal structures no restore public confidence no gira wo se Ghana fo beje gidie wo mumu na ebrokro no so party no ntutu ye betimi akoyie ansana de obetu franka no o maka no ho asem. My view is that if you don't take care and you purport to rush the process and somebody feels the process was skewed one way or the other because the electoral college was not reformed to reflect the times, how can you call that person to come and join a campaign wholeheartedly? That must be a source of worry to any of the aspirants who are declaring or who have declared so far. You need to carry the entirety of the party, the spirit and the body of the party behind you. I'll give you one example. When Nana Akufo-Addo beat Alan Martin in 2014, Alan Martin followed President Akufo-Addo
across the country, and was even the one introducing him before he spoke on the campaigns, because he knew the outcome of the elections was fair. Yeah, Honorable Patrick Yaubuama, our Yamashebejani, Ewo Kankwe Central, Wano ena Ekasa, no, na watu asu ebiemunu wadi to just say, and penifo that party no no, wamo and shed no mufaniama NCCA, nunti, or mampanida than another Danko Kufado, His Excellency, Jonah Jakum Kufo, Wamumreb. As a party, we've gone through reforms, we've gone through changes. This party has produced 2 presidents. We are fortunate to have 2 sitting former presidents alive. I'm calling on them to call for some action and order in the party, because this party produced them. If we are going through this turmoil, we ask that they call people around the table and have a heart-to-heart chat with them. Yeah, enti ye Honorable Patrick Yaubuama, our Yamashebejani, Ewo Okankwe Central. Yenyina NPP for ensem ya emu na NPP for ensem nano Jordan mpo na MMDC isa asom Ghana aban titrupa ne bra na kane mampani nana adodankwa Akufo-Addo odi aban wono na ewemu no yeti se wono makwa press conference ewa Alisa Hotel eno wo motiase wo modi wo mochita ye nyina ekwa akoma Alhaji Dr. Mahamudu Baumia nyame ya adoma 2028 woni oman woni MPP amanyoko na ni mronko hotri franka no eni to me every NDC for ensemo eno ena baye amanfo bebre akasa ede afa ho kane abankra chipani no no so gina asene manso across onyamfo Alex Nkum wono so ede na no atomo bi kire se no kre se wa asemwe wanka bi pa ebeya ne ya esan se one more ekwe declare support from say forum of MMDC is for Dr. Baumia wo mu nu 20 mpo wo mu nu aduonu eye nipa mienu miensa bi na akɔhye baabi akɔhye sankrofo bi adi omachi eno omere no omama wa manamfofo adi omachi di omakɔ sa press conference no na se enimu a yemisa kweseda na anwumire no ada omo hyehyɛ adwuma no omo starte FF sankrofo bi sɛ oh platform a yɛde omo be support to Baumia no ebeto so enti yɛmfa nka ho ana nti wo na madam ba ko frem say din wa frɛ so mo platform be for Dr. Baumia na so that obi an frɛ me enti sanda na do na mo hyehyɛ adwuma omo na hyehyɛ adwuma no ne madam ba ko bi o dey be say body din me say o na hyehyɛ adwuma no mo do 20 because Dr. Kasawie ya ye ni twa photos bibia yes say ye kwa ko have lunch no over 200 na gudam mo edidi o ma like a deal more than 200 years old them. Okay, 200 better put up and say a declaration. Abusiani eti eye orumnyafo Alex Nkum wono eye kane aban krachipani ya na ogina ho edema asenema nso across. Yeda so ewo the New Patriotic Party amanyekuo no mu ansa na yankomeso aba na eno na Deputy General Secretary edema MPP amanyekuo no Orua Haruna Mohammed wadi atudwa say party ne nyese bia wo mu nimra wo wo mra papa a wo mu di ye adwuma na ebrepemu no yebema abane so if say yes spare the world spoil the child it is obi ye nkwada asam a ye de aba ene ye de tene no it obi a wo ye nkwada asam wo party nim na wo bu party nim ra so na wo mo ye endorsement ye hu hia metawe ya chi no ebra esimu no wo mo ebema abane so na wo matretene no pepepe. We are also engaging other superstructures within the party to get some of these people to desist from such activities. In every democratic society or in every rule, there must always be a certain procedure to get those rules cracked. And that is why I am saying that if some of those particular boundaries in exercising our powers in cracking the whip and people don't listen and decide to always go contrary, we will be left with no option than certain points to crack the whip. Honorable Haruna Mohammed, our Deputy General Secretary, the New Patriotic Party, amanyekuo no, na yete na adansie hu niema ewo Ghana ha de obi anim se nana KJC Company Limited ekwoba simprimo ena eye hu adwuma na ekwoba simprimo se memu aso nte se banadoa plywood ahodo building wire cement iron rods ni roofing sheets a wano de Ghana ho ayese kokromoti wusa ne ho bopa enye ye wo ba ye bema free consultation na free delivery nana KJC Company Limited ni yete ne so ane ye sore unsu besi wudan awie wate me prophesy me hye wonkom
me hye wo nkom say wo nso betimi asiwu dan awie nana ka jesi a wo de ho akobo no nti eti receive it e wo Yesu di mu nana ka jesi company limited dia wo de ho akobo no nti wo nso besiwu dan awie na abesiwu dan awie ama wo nso wakoma atɔ yam na wakoda wo bedroom nti me pa minie mabusuam obi anta asase da mabusuam obi ansi fie da nana ka jesi a me de me ho kobo no nti wo de ho bodondo na dondo asa wo nti wo nse ne yema nyina atimi akoyie ama matimi esimi dan awie enti bra na yemoa wo Ghana ha mantam dunse ni nyina wo ho depo akese kasoa tantra here runabout emiamia bebre wo behunu a mekasa me bodi a memwie ne enya nwanwa Central Steel for de abasobo ama nana KJC Company Limited ya wo mo ama no trailer na face truck kese ye Central Steel for de man no wo mo say outstanding services 2023 Accra Kumasi Road wo ginamu dendende etifre no e wo 020435540 020435540 na wudem dadada na secure sanitary pass ma hotoso eno no obapa na wudi obu nsa wusu wuntimi mpie ada na wudi obu nsa wusu wuntimi shata de fitai ada na wubu nsa wusu wuntimi nkosuku yi na wunim se wubu nsa sese wo ho enya hotoso ne bambo kese enti ene de secure sanitary pass aba your friend ladies we are secured every say enya nwanwa sanitary pad policy His Excellency John Dramani Mahama Diabano Wobia say His Excellency ye secure sanitary pad and no nato Oto anu aba beton amaye when so proudly made in Ghana here and ye no ye the state of the art technology latest one pa and ye dia ye pel kote na essa secure sanitary pad munti no e ma wunya extra comfort and na nema beke kawni ade ho ke kawni ade nyina be free ho ne bo no so eda fom ye wo two convenient sizes ye wo long and ye wo extra minty e ma ku dumum mesamo dumienu e na ehemu Maku dumienu etia ya alpha and omega wo chance ya wo bewie wo flow ne yese die wo betimi awie mo wo Kumasi amutie wo SOMPA 93.1 FM no monko mama excellent cosmetics wo Kumasi edum PZ anasa kwada so estate taxi station mo betimi afre ebra wo pe retail anasa bulk purchases wo 02438SS2158 02438SS2158 mama excellent cosmetics bebo ewo Kumasi na yare manipa ye mobo yare emo atamfo timi nyawo yare ma wontimi nya adwuma yare manipa kasa wontimi nkabi yare ma sabia obi atimi kafo ekyerewo enu nti na midimafo heba se na wo Kumasi ena nkrofo frɛ ne Dr. Tamoda so wodi ye ba Tamoda so nada na ati Kumasi a wo mankran no se me mankran be ye dai se nkran de mo wo heba clinic bebre wo se mo se die Wama se DA ya wa heba clinic bebre nti DA bra na adwuma pa wo ye ne Kumasi fa bi be pie e won kran ha e na doctor se mate na die nti na mo se memna no mo se hwe be hwe nkwada ne mpanifo anya stroke e won kran ha a o mabubu ogu ho mo ntimi mo bra na wo ti Kumasi na Kumasi de wa stroke do watu ne sabanche e na nkranfo bre e no se me wa tema enti beba e na die bia amno mo se die to so mienu so ne se e ma ne mema bia ware a wo ne ma ama penina fo a wo mabra bom se na penina na wo tietie ha na fa hodie so no penina fo wo nkran etietie o mo fa hodie so ntibra na wo de midima fo de yate se wo be ba wo ho no wo pa wo a wo nyini sikaji so wo wie na wo ba beda wase eti wo so bra na ema enwufo mo ma na anigye mra wariem na penina fo nyina yenka wo ma no ntum se de ha na wo sam wo no a wo ka penina no tum no enkranfo o mo pa wo nso enka penina no ntum ene wo se ne maba mabano mababo mensisi wo Pokuase Mayira na Pokuase Mayira no mababo mensisi ne media ne gie na abrenkran ha eti wo won kran ha na wodi hie bi anya stroke hyedem wo won kran ha na wodi hie bi wo pa wo won kran ha wodi hie bi si ne sisi ne kotode wo bre mese tamoda so e wo Pokuase Mayira tamoda so enti bra na yenhwe wusesi ya yare bia wo mo eye ho adwuma e wo Pokuase Mayira ena Kumasi agogo wo mo ne government hospital no ena edi nhwanu mu Dr. Tamoda so wo se Nyankopon wo no ene yaresafo enti fra wo mo ka kire wo se mi buku ne mabasesi ya mede me maame ba mede me ba bi ba stroke no ye betu no eye 0244 774 282 0244 774
282 and 050-072-7215 050-072-7215. Make us a higher SOMPA 106.5 FM Accra. Yahumiso Yaba Yadikasi Bakano Ebetwaso. Foreign call. Hello, Papa. What do be a new? Say me feel London, Echo US. No crowd who can cry for me, Bama Mania. Na Papa mo to say. Radia to Mahabako. Nana could just see. Echo Basim Pinemo. There were two dancing Hunyamanonso. What's your dear? Oh, what's your ho? Akoba, Monsieur or Bojma Crasser Canenwa. Now what do US want some man for Bontisana? Hey, Papa, US a Hakura dear. Nana could just see company limited at Jibebia. One more Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba densi hunyamadia. Obiya sin na kujesi company limited. Na matise wo bi depo kesie bi ewa kasua. Ehona wo biya kutu densi hunyama. Na eya no kura papa. Oh, eya no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, akuoba sempre monono. Onye mereda. She, we kura no miensemua ene obi enfufuro yawo. Baku obu akwa sepase kumasi. Ene baku so pokua se nkran ha. Obiya se na kodwodesi eye bemaba ewa dansi mu. Waton cement iron rods, banding wires, and adua plywood and just said about dance roll. To say BBI de share a dance ya said ko wie. Depo no nyina so eye to fobo. Would go kra mu a would ko ja free. Accra we AKOSUA depo. Any pokrasi de no kra to nchen ya. Wosan obu Akoteman, Tantra Hill, Iron City. Amanfrom wasan bie depo kese so ewo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen ya ebisu magazine road head office no wa bie depo kese so ewo da de ntam edwisu Accra road from the opposite Alhaji Celia ampaba meboshen Tanoso Breman and Amanfrom numbers of man for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana kujesi company limited. Hey, Akuaba simple no. Hey, mido edrano pa wutimi to boase echichiwisi o ado na so mi se me the yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya humka senti na ye boko yi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush abuo me amasese menum so a enunu anase de ehia me selfin me biem na won kasa mesi ayefita sesrecha huma na eti brightest yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi enti na wo se efi na yas total care gel toothpaste and the brush ni de ebo se ho ban demu ni nyina ema wonum ye sham. Oh yes, enukratrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush ebuzian chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited e was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo hodo and the brush abadwaso ababuai Kweku minim se wa yehye me kraman nane na so eboni show ho embaso Malihonsa Pello. Ebony Condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. The film is a condom. The condom mulia then it's not on but double dosu but as a condom. Midimafo Pokwase Maira Accra Midimafo Pokwase Maira Accra Midimafo heba clinic aba Accra ani wontie passengers egumi kai mu e ho na dodo na ekro ene
say ACCRA no ni put me demo. Ani demo ampa. The say there edutwam Atlantic International University America memu about Dr. Adujamfi Babasu honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said there ayaresaro aye more. Oh, listen minim wife ye kopa wo. 1 year 1 cedi. Ni send beto mu ansa na ATS ka no. Ni so me connection na ensheda nkoye na esakakra. Ti say wa page mu amahode ambam. Connection na mu de we. Obo we ba de kro. Wa ba do kro ba do kro ye ka. Stroke nso de wa fa no small. Chese agidi wa wu ani de asie no. Yare bia etatia e wa Dr. Tamda so endi so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. And nkran so obepem e wo pokuase mayira kwan no so. For doctor 0244774282 number 0500-727215. Midimba for Herbal Clinic. Midimba for ne hwa. SOMPA TV Emma Akatuapa ya to akase ne so e de ama wona we Consul General ya ogina mu edema United States Embassy e wo Ghana ha sei e no de nsem atodwa ya frɛ no Elliot Fetik wo se afutuo pa e no de ma Ghana fo se obi ka kire wo se ono oye agent wo kwape US visa amount woni mobi o US Embassy enu nti wo di wanim no akope visa amount se nipa kro no se ne who enu ye number 1. Number 2 ebinum kro mpotimi ka kire se oh wo de visa interview kra de wo nkobi no ane se do betena fie na me amakoye bibia na me de abraw na omu twa manfo agi millions and thousands of dollars e di free amanfo ho pani se ye mfamfa so mpa fidie so nka nkire obi bia se nipa kro a wo ye sa no wo ye trofo. The visa application process is something that you can do by yourself. It is outlined how to do it on our website, and there are also on the website phone numbers and email addresses that you can use if you run into difficulties. But what I would say in particular to look out for is visa fixers or visa brokers claim that they have some sort of influence over the process. And Abusiani eti yera Elliot Fetik na wo wie kura no anu ade kakra no se Ghana fo bi o wa na wo bi nim se ne wo pe visa no kra wo be ye no ne kwan wo fa so ani nti onya abotre etiretire mu sei. But I would say in general what you should keep in mind is that during most interviews they're short, and the officer makes their decision based on what you say during the interviews, not whatever documents you bring. So, for example, if you are applying for a tourist visa, you might get asked, what do you do for a living here in Ghana? Have you ever traveled outside of the United States before? I'm sorry, I've traveled outside of Ghana before. Yeah. Abusia ani ati ye Consul General edema United States Embassy ya Ghana ha se yera Elliot Fetik na yenyina no so na yentwa bosompo na yenkwa abrochi memo papa yi wefri Great Britain ohima lizi krom ho ehwo no wefri na wakira se prosifo ensa aka no wono a charge no ese wono akoda wonya 9 years anu waso wo wade no I mean how eno na wo motie ye no a wo se na enemrem akwada wonya 10 years mpo wonya ya nkodu ni teen mpo ena wo de opeso wade no enu nti prosifo ya ewo French abrochima mu won chese won ache no wo mo chi no na ese organize wedding no ewo Disneyland ewo Paris na akwada wo no wo wade no wo free Ukraine na chese ubehwem krampo na yatukotena ni entokwa asie na one ne maame ne papa adwane afiri wo abehye French memu ene wo no ache no se wo wade no ene nam so ema prosifo ache no a wo mo ede no akwakogina emrana no ma emra no ene ni di no chese abrantie wo no wonya mfinhia no aduasan kron 39 years and wako wade 9 years akoda empanifo ache no na won kire se wo mu egusu doso no a enu nti yentwan abritia bi mu no wom de ne aka beto yanim na fe yenso yasom etiefo
Meka usana na KJC Company Limited anopa no nsia kasebo and secure sanitary pads ejina baba na enwachi medima for Herbal Center Dr. Tamoda so enso ejine tata no aha ene edi AC na efri Sompa Accra 106.5 FM na sanso fa Sompa 93.1 FM wo Kumase wanso eya yiko 100.9 Paris France ya Adamfopa FM takwa eya Sompa 101.1 FM takwa de Sompa 103.3 FM mo techiman so mo Sompa 106.1 FM sunyane eye Sompa 98.9 Enkranza ye Sompa 90.7 Doma ye Sompa 101.3 FM and Sompa FM decoder so ubenya ye Facebook live ye Sompa 106.5 FM Accra and Sompa FM live ewo YouTube ubenya ye wo ye website no ensema woto na no pai ye tintim ni nyina bode bede e de akwakoto www.sompaonline.com ensema de mamu no na poso no ebi eni apofofo ya ewo axim ene ne mpata mo kire se close season afie we de empanifo nhwemu bio Honorable Patrick ya bo amanso a wo ye mrahye badwani wo Kankwe Central e de ato NPP amonye konam so wo bo mo kokose wo mo enhye na niema bi ase wo party mo nsiesie nwie ansa no makwa yi frankatufo Kane mayor Edema Tama Metropolitan Assembly or Chese Esikafo Ankra ya omusem wo bienu wo mo ka hunu bi na tema entimi nkonkan na weni ba Cape Coast Highway anasa kwantempo so enkwada suku fo miensa chire wo mo nkwa taxi driver ba ko bi nso na wo ka ho ne no na weni ba fire commander DO2 edupoku srese yenya hweye wo kwan so ni titra driver fo no wo mo fa ekwan so jojomra enya adwuma upe futuo kase pa we wanya bi e de afri consul general ya wo United States Embassy ano e wo Ghana ha wo kire se wo kope visa eya mamo nko agent fo ho na wo me ya atrofo ye ne de kaseboy esomo no pai eyeme AKOSUA ago aboaje obetimi afra bi AKOSUA nshira me ne me doba obrempon nana kwaku ampoma ye ba ye de Ghana today betwa so so ati Sompa 106.5 FM na wo social media nso a Facebook aye Sompa 106.5 FM wo like no follow page no ebre bi ebebe bia obeti yenka YouTube nso aye Sompa FM live na no nso wo follow ye da mu nyina ase